Omanfo free ye mra, omanfo free ye mra, nananom ahenema, nananom chachawo, nananom akoche, nananom kepo mu di gugu wo no nsa, se ye kente papa bi, se eye ntoma ye di kwa yi ase, eye duku ayebo, eye furugu, nananom akonfo mu so mu di egwomu, de ye di kodwabo akese a, nananom ayemfo etintim, afahye akese ase, se ye wo man na ehyefa, anase kromu ni nyina de a, ene na mekanfo 1978 men's boutique and traditional wear edi ama nananom ahema nananom ahemfo achiame a mo pese mo fa mo ho setete na mo ba enkrofo twa wo mo ni hwe mo se 1978 men's boutique ye wo kuma se adum ye ben access bank no obetimi afre wo 0265188889 1978 men's boutique and traditional wear se eye nananom afade de a aha ena benya no mroso papa. Abusafo ye mama nyina kwa badem Nyansapo kasa mfonyi si Nyansapo na waje so dia mam se yesane no badwen ba ekwan so so hwe ba bia megyina ya ye wote okruwie okrawe ne brawe ngoma so pem so Otumfuo oseitutu asantemera sabie kronto na boboa no na hapoti ye die sabe eye ne maame edin e na omode saa asase a yegina so yi anase park ya enhye yi koso yi wo mo ede eto no ene senti na akoba ne se edom nananom ene asofo ene musemifo ene amanyofo atwahia ne nyina ene say New Patriotic Party amanyuku a wonu Frank Etuni and Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia only the Vice President of the Republic of Ghana ene na watu din say Dr. Matthew Opoku Prempeh wonu NMN Frank Etuni abedi akire emfa emano amamre ene amane a esefata sa amanyuku no omo ye de omo aye awie nemu no se ne asante faade a omo de chefa nsa abo asansa no ene fe na aduro se omo ba na afei opem so Otumfuo se tutu ne nana ne preku penti no ombe yi no omo da na die na omode ekire no efutuo ewo no mo na afi nkranhyesemo ene nanum adom ne nhira bia no ohene na ode ema no eno nti na dwada tayi akosue emare mfise ansa na Dr. Matthew Opoku Prempeh oba na wabeye Frank Etuni abedi eche ede ama MPP amanyokori Prempeh na ono ne osoafa ohwe anwo ne ne ensam so ohyase edifiri osoafa ohwe nwomesua ensam so ansa ana na Addo danko Akufo Addo ebonidi ama wabeye osoafa ohwe anwo ne ne ensam so enum no oda so gina yi a say ye waba benya di bread say ye emare fisa mensia south a eno ewo mensia hanom a beka se ewo yewura ne huna no peyi eho na abato mpesua no so no na oye mrahye bedwani a wogire mu ede ema no yendwe yewura Matthew Opoku Prempeh ne ho aba kwasem kakra na afi yenko yanim sa ore ani nchi efri pechi number 2 a eno ewo asante mantem ya eho na sabia gronto ena owo no efri na naja enso eye apagya fie ede hye kronkron a woye wode hye a enye asem keto akra yewura Dr. Matthew Opoku Prempeh ngomasuo mu kakra no no wokọ Prempeh College a enu ewo kumase asofulai eho na ohyase ekwaje ntetia eko school a emare mfise oto aso ewo Kwame Nkrumah University of Science and Technology amena nso ha obo modern ekwa animu a United Kingdom eho nso oko school ekwaje ntetia obeye odogotani asabie kronto wabe pa ewo ngomasuo mu ene ade Dr. Matthew Opoku Prempeh abono modern bebre ewo amanyosemu ewo man Ghana hanoma ene dibre etesei atono na yenka bibi kakra bi ewo ngomasuamu na yemfa emamu na ansa na no afi apem ankora duosia nwotwe na ekotoni ma aboso me de to so aduonu miensa ena owo Dr. Matthew Opoku Prempeh enye asem ketwa ewo honomo sede maka no afi apem ankora duosia nwotwe ena owo no Kwame Nkrumah University of Science and Technology or study human biology and medicine eno eche no okọ ekoto so MB CHB afi apem ankoro abiokro N9 mu woto aso ekoye graduate MSc
clinical epidemiology hon so no Netherlands health science and also okwaji di pa afi Kennedy School of Government at Harvard University and also United Kingdom also okọ ma okọbo adwuma pa enti nwumesua mu de why dance na afom nyina ni timu bobu yie pa enti enei ye wa atwenye mu se nananom ohwe machi a abodwa agetrade ombeba betena se na afi wo mo de anidie eni ebu esefata ababe yi no e de na kire opem so Nyansapo so ne yeguso wa atwenye mu a ye twen se obeba na waba bedu na afi de ho no ye de ato aso de ma enti kame ho abra ye wuramu na yakohwe enhyehyɛ nse ne esitie Sampai basi kropo abejokuo no wona wadi kan no aha we aye yewra kwabra ankane no na wona yetrofo edema MPP amanjokuo no wo mato santre wonu ba Sara Addo Asafo do me kwa benya brashe bedwani wo munyina ana ato santre yero safo mafo wo munyina ene obia ene nipa abano na sebedwanu mu yera jomboadu wo munyina ana chama untumi asante mantama jomteni no bana da chibosi akọ chama untumi ene samketwa Samkotwa and that domino that is your any anichiano and Samkotwa. There are 17 John Training Adema MPP Amanu Kuno. There are 17 no and not from Sa and the woman na Opia Dinani Achimoha as MPP Amanu Kuno dear and Panimfo woman Opia Wabi. There are Matthew Opoku Prempeh Nankasa ya channel no one ne ho kani ana matiasi from anya sampetwa yera Matthew Opoku Prempeh no yera Matthew Opoku Prempeh no wa boni kentem dom no anya sampetwa yera Mahmoud Bawumia na di na tipe wono so wa hye ne fita wodi animu anya sampetwa for yedaswa ewo mensia enye asemkotwa bia ya yewedia ha nana afia kubi se wa ampem ono ankasa na go pramaso eho na yewe na afedie ebre no awie nya adu anesa same wo hwede ekoso a benchi ye maako enum na ayi ne ti ewa ha na chese de woti okruwie okrawie ne brawie ngoma so opem so Otumfuo osei tutu enche na ohene waba betena se ene edwa no MPP amanyokuo ni titiriwu nti na ama nananom abodwa na santen ni titiriwu wode behia ne nana na wama ne tirinkwa wama no mo opiafo na wase ne komuden wode ne nsira ene na dun ne nimadom ede ama no ewa ha ena fom ede samre de opem so Otumfuo osei tutu na wayi ne ti a woba ewo sede da bia yehu no woba eya na yawo a
sabia kronto nyenya haban ene niema bia eya na ni nyina ntitu ne se ebo ohene ho ban edika di animu no saa pepepe ena ene eyi ne ti a edi animu a eba ewo ho e ma remfi sense ohene antra apakan mu a eya na ebenchiri ya esi no so no eya na eye enum sa ohene tra apakan mu nso a eya na ye maako enso ena ya na edi ohene echie na yedika akire mu Nyansapo so ade akire mu se ohene ni chi ye no wu de ekotoko edemu a asechire na eyetiawa abo ekotoko eye abo a ni huohuo na sabia kroto wadane baabi na se wa meka no a enya ade ane meta no obetuo enu nti wo behu ye wo benchie baako a enanka ena ya ne dem asechire ne se obimso Otumfuo se tutu santimera ni huhu no otese abo ananka nanso no odawa wadane baabi din emom sa woye wadwen se obetia ne so a eho na abehu nankanyini ne obeye obenchie baako a eya na prekese ena edamuo asechiawa ne se odese prekese gya na do fiti koti a na ne ho bon afiefie mu enu nti no oba wo se sa benchie we nyina no edi akire a ede no eba wo se ensafoa ekura mpanyifo ensafoa wono hene enu ne wo edika na wo ba bo se nananom ato santene na ohene esipim a obetena so eno nso edi mu akotene ewo ehonum a enye asem ketwa enti samre de wote okruwie okrawie ne brawie ngoma so obim so Otumfuo osetutu ana ayi ne ti a wode nani akire mu a wo ba na ese ohene betena sidie na enche na dwumadie no ahyase entahera no ana ehye no yeah, we say ye raba for kenti Otumfuo atiame no emu baako odi animu na se de edom bambo ho nsam esi edi ahim ewa ha no ene wohene sabia kroto watutu atietiamu tiawa a enye asem keto a enye ntoma papa bi ena efra wohene a wode eba ewa ha no ma ene kente no fufuo obehunu eye sika kokko abammono ni nyina edi ahyemfre ewo mu a obimso Otumfuo se tutu wode eba betena akonwam na afeye wode atwen ne nana na wode ne nsa ato no so ade nanim nhira ene natom wode bi ede amano Nyansapo ena wasugu so a buti a wosa ehwe no ha ya enye aseto abra ewa ha yefie ampasa chikotoko hene no Otumfuo no prekese gya na do fiti koti ana no bo afiefie mu watese aboa korwe bresa ma wotu an nsam mojamum aboa bi se wosen na wosen no ne ntakra hunu keke probia no asantemera osimpiti mprimprim ahene mohine eno no wono ena wayi ne ti a ohene woba na wabaje na konwa fefefefefefe JFK trafo edema nana bi woye domfrefo edema bi bia manyuku no wo nyina etoato sa His Excellency the President of the Republic of Ghana Nana Addo Addo odi animu eba ofrope na kwa His Excellency the Vice President of the Republic of Ghana Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia ofrope Dr. Matthew Opoku Prempeh aka Napo na Odiso na ne wokani papa bi a enche na no ya
ɛna nyame ɛyɛ adom no ɔno nso de akyire wobɛkɔ ye owura yere frema ɔsɛe ɔpare wɔno na akɔ abankɛseɛ mu a wɔyɛ panyin paa ɛwɔ hɔ maame ɛnso ɛtoa so ɛwɔ hɔ nom a ansa na bɛnade ntwebɔ osiako ɔwɔ hɔ na Addo akye awie His Excellency Dr. Alhaji Mahmood Bawumia wakye awie afei ɛna Dr. Matthew Opoku Prempeh wɔno nso ɛkɔ na wakɔ akɔkyea ɛwɔ hɔ wɔwie pa na tɛsɛ His Excellency Nana Akufo Addo. One na bedi echi His Excellency Muhammadu Bawumia. Buying opening for I am my chief for staff. Edano. Your party no national chairman, Ira Stephen Ayesu in team. One party opening for regional chairman for ministers of state, members of parliament, the MMDC for Amoha,
Omo pray so me mehwe bedwa for ama party no ewie ya eni gisem ema MPP party no eni gisem kese ema ye asem no omampani ese ono a na person ba na oba inua ni papa na na ho na asem a ye de MPP ye de Odepa no beto ire ampa ye ba so ira ema na namo amama na kwaba mama me bia so se omampani eso baya amame mu no okra the snap pentu insia the black label pentu insia okra the branding enso so adaka baako chateau enso so adaka baako champagne so adaka baako saso na odwampa o tiebia enso so eka ho ebiem oba yeso so Otumfuo buomu ade so wa ha Nana Santin ma so buomu ade so ka ho Nana mo amahene so buomu ade wa ha Nana mo Kumase Ayinfo so mo so buomu ade wa ha Asante ma chiame buomu ade Nana ima kontin cross so buomu ade wa ha Otumfuo Krachifo so buomu ade wa ha Otumfuo achiame so buomu ade wa ha Moduafo so buomu ade wa ha Abrafo so buomu ade Ayimba so buomu ade wa ha na Otumfuo achiame na omampani baya na ne nanti se eno no na so sa say me fanfa so na the say you say na ke bro de say no na se koduru antem apa oboa no won kan na so ye nya nu de na wiem aye ti na se wo twen e ma ewiem ti ansa na otimi aba enu ti na wantimi enduru antem na odo de se ira no beso bu se de unyo kuma na abda ko kufado na be de achire enden se be ne mpanyimfo a aromebu omobu sebe Ghana man Dominica sia no domadu ha na wono ha wie ya na ya sem so kokura na aromebu odu ha no de di kan no se de chopper se na se godu ha be donko na se de bi masi aye won kan no enu nti eno ma aromebu you try to answer that plan. I mentioned there. You buy no free of saying or they do her. Say no chopper. But the toss to be a so I don't brew. What's this say about your council? Buy you more chairman a man here on bring power man of cover. So buy ya on the brew also buy a mamre on 7 brand on tea or the japa or trebia. And on the snap pentunsia, the ballebu pentunsia, the brandy pentunsia. And then the champagne, and then the wine. I don't make brew, Obama dear, Nasante ma Boma dear, or Chamin Boma dear, Nasante ma Chamin Boma dear, Nasante ma put to sin console, Boma dear, Nasante ma Moja for Boma dear, a mine is Boma dear, no must for penny for some Boma dear, I don't make brew, or him quite for Boma dear, a brat for Boma dear, said him a penny by ya, so I say. I don't see. Asante Wauni Ghana mbra ye bia chichi o man e kire se Ghana ni bia ofu akunya kese no a utumi fo premier no na ubreso a se tobi ba be se wo 8 years if you watching me na ye adwuma awaboa me ekwan so bebre
Bawumia. Minister President Bia and that is a million. Only Bia. Waho Brassier. Zawati so Zawati painting. Mindanga da Bakwa. But like I say, hey, I don't know ye, there be Tembia, Kai, Utimechi. No, and MP before, and you know, see a question. I don't hear you know, so my big name. I no correct. I don't hear you so my big breaking the eight now. American, you'll be a Jumana. Ghana for Addo, my neighbor said in Sana. Obey me, I ye, Papa. Yamaye, Obi, the cow, and my broso, and my Ghana. The body sounds well. Although I can't see that anymore. I'm not trying to make Kobe. I saw you beer or bedtime that you. Obey na bedi a chair. Nyansapo Makwai na bano far. I don't know baby or mine as vice president. And then answer and MPP National Council. Eko share tie baby tie free Bawumia anu say high and opese ono ne yes adwuma. One fa baby a two for one fa baby a one baby wow fear ala unana agala fof nya fe napo oyam rese bedwani ama mesia sa minister so our mabel or no and I you around now bia eyi National Council. Idi be ba ya no I could say a person no bia ni National Council o can say there be emfata ye nyina abo be kan unanimous of the National Council. Like I said, Napo, Matthew, Opoku, Prempeh, Efata, so no, and no other kind. You are Bawumia. And it is to the end, the pan said, not me, and I mean you were the actual. I'm right, I'm no idea, Juma. It's a bit minim. One day, and again, will be to me. And we said Ghana. 7th of December, Abanu Bawani Afra, a Juma Ghana for Bilbe Son, won't bet me a year abro, so I'm a yepa. Bawumia de Canada. Now, Nane, let me ask you, Munane, you can't be one about the baby. I want you. Your bar first, Juma Cassiana, a PCA, a more bang. A free senior high school policy, no. Ono na medicine nsa. Na me mara gunti so medicine. Me so betumi aye. Enti na medicine nsa. Oye no fe. Man free senior high school. Go for eji hu achinye. Ekika nsem a emfata nyina fa. Won se e da won na won de bai. Ye be fa this you be funny, so Nyansapo wo he won nine. E je be funny sa. No, and no yes said my pano. The by second term, Mrs. Sano, the Minister of Energy. Also, promoting. Dum so na bi say ban e mada, e manso, owo sanity. Oye adwuma pa amona. Tim say adwuma Bawumia de ashe ni say obetumi aye ama ti baya
I'm a deep penny in any. Send me back, Baba, baby, Bawumia, any. Yura, Matthew Opoku, wow, Nana. Yeah, bro. Na, and Sakwa, the Boko Bako, you are saying Ghana for. A man and a chess, I send me Beshia, and I bet you one, Sana, yes, Kroma, yes, Krom. Tiabaya, that's a no. Ye bad, you have a soul, Shra. Baba soul, Shra, can see. Said, there. Chima ticket a MPP for a year. Yet Dr. Mahamadou Bawumia. Dr. Digitalization. And then I bet you say, I am Matthew Opoku Prempeh Napo. We don't have a show. Now, my name is so your mouth and the eba one afan why but that's a pa say ebe bo ma dey say beba asa no oboabo ma he abrempon na dey share one sentiment nyina dey abehia ye fefe sa unyakopon hira but that's a papa apa aye no nyam na dey share that's where is this let's one of you know better fefe the 7 minutes fefe na me do wase eboa bebre a waboa me ewo amamu yo a maye that's papa me sheda aba be do ase akra say adwuma ni say me same okay na nedie wo ba say wo ba be yira Dr. Mawu babia e na be die chire wow nana na Opoku Prempeh e na chire the Nyansapo Asante Chiame adwuma kakra abasie ba be say yam fa 224 and amahi ni abrempon wa ha say yasem kakra ye ba asie ba be kan ye danase so no so abue kwan amaye edi awa tu fefefe nyame hira Asante man esia Ghana man esia na Asante ni na bu ni na masepewe Ghana man penny Otumfuo also there was papa so aba enyonko emom za MPP amanyekuo no osoro amanyekuo no odo mu nyina ase sende mu nyina makaka mu a maba mo ba bese mo sa dia asem asatu yi so o man penny o kasa no was asem de na mde bro enokure mpa en wada ba betu yi so Ama panyini ena oda na ase ama asem a ehu ni sesi asem a asie ama na asie so na ma panyina be de che alaji Dr. Bawumia ono soso Otumfuo so de wase papa se enam so ena side soso aba so Otumfuo se ne ba ene ne nana no de so ra na kura no ye nua so sa se no wa ye nana so awo no wa ne papa nyina na wo no so o mwa suna tete no so was what you way school fees in na ni di akire otua e de ma so no mo na okoye doctor so doctor we no oba se eja mesro na masa ko to aso e wo Holland mako meko dwen so so by samre no na akura kwam twitwe no ti ase wo se me sako boni kromu inu ese buti me mako ko to adusan so so was the one na kwen na so oh was ya doctor o kwa ha usia ase o metra ase na nkopa ne na panye aduma so
Sure. Akaba okoba bio e no so obeye. Sure. Okoba ye no okotran kran kakra. Sure. Sure. Na Akufo e na babedi ade. Sure. Friend so friend na nebusa no e dien e na opeso oye. Sure. Wa na ne oba ne nche na okache nse onu abokwa me Akufo o free na yi menhia sei ai coincidence ni so na osre manakwan ya obokwa ko. Sure. Okobo na akura mani o si dey be 2 minutes dey ni mo bo ko na kobo akura mani. Sure. Oba e obusa no o se noa na apeso ye o se ana. Sure. Otumfuo se ne nanai wo hira no na o ma na kwan so onko na onkonko ye. Sure. So mumu ana o ma panyin ne na Akufo Addo enso e ba he. Sure. 2016 abane atuwie no Ghana mampanyin na Addo dan kwa Akufo Addo wono na e ba no wono ka kire nse wonana no dwumadie kɛseɛ paa yɛhyehyɛ ɛwɔ yɛ policy mu wɔno ɛna mpɛ sɛ ɔkɔto ano a ɛbɛyɛ education minister. Sure. Ma nyinaa yɛate ɛfiri Ghana mampanyina no kwan a na po ɛfa so yɛ sɛ adwuma no. Sure. Sure. Saa tu bio ayɛ 2020 na Addo san ba ewura hɔ ɔsi mesisa no na mo nakɔ energy. Sure. Na me ɔsɛ twitwim a ɔnso nana baako na mo nakɔ education hɔ. Sure. Hɔso ɔne kɔɛ na nnwuma pa a wɔyɛɛ no hɔ no ɛna nnɛ Ghana mampanyin waka ho asɛm wɔ ayɛ. Sure. Sure. Na nnamu Ghana mampanyin bɛdi akyire a ɔno ɛna otu franka ma MPP no wɔde n'ani fa mu a ɔsi dɛ bi wɔnan ne ɔno a ɛna mpɛ sɛ wɔma bɛdi akyire. Sure. Sure. Otumfuo si ne ba nna na deɛ wakasa akyerɛ no wɔ dɛm wɔtu no fo. Sure. Nanso Dr. Matthew Opoku Prempeh Otumfuo si ma ne nka nkyerɛ o. Sure. Sure. Ma Dr. Bawumia enu no so oyi wo. Sure. Sure. Ma no no so oyi wo. Wo ye no kwa so mpa ahobrase ne di nachi de obekire wo no e na oso oye. Sure. O se sa asemi odi ka aka kire o dem enso wo ka na ase. Sure. Otumfuo se fa ahobrase odi akire na ne kama fama no. Sure. Yes, tie do no bekire wo no ye no na oso oye. Sure. Sure. Nipa ne bi ka sɛ wɔne nsu ade wɔ sɛ akora ma kyekye no fie ɛyɛ dɛn ɛna ebi kasa. Sure. Otumfuo sɛ wɔn na kyekye wɔ deɛ ɛyɛ ka no wɔn na ɔbɛsa awuti o mmom ɛma no nyɛ hɔ. Sure. Sure. Otumfuo sɛ ɔba so wɔ Nyankopɔn tumi yɛ bɛbɔ mpa yɛ ɛdi akyire ama Nyankopɔn deɛ ɔhyɛ ama wɔ no ɛbɛbɛ mu. Sure. Dr. Bawumia Otumfuo sɛ mɛnka nkyerɛ o wɔde ne nana no ahyɛ wɔn nsa. Sure. Ɔsɛ baabi a tete no mfosuo bi a bɛbɛ biara no ɛmana so nsie ma no nte na ɔnte ano wɔ dɛm. Sure. Sure.
Ashanti Regional MPP Chairman Untumi, Otumfuo se menkanchiro, also what that was papa. So, say Pierre, waiting energy and come. So, Otumfuo say Yakade o Nyansapo na futu de mamo wo se modie no monchirechire mu de mai bia ene de mo ba mo be ye no monchirechire mu e ma manfo nte enya monko amanyokura no bisuso wo mo se be chirechire o mu di ye Ghana fo be hu se ampa we na be bo Ghana no e no beto akọ Otumfuo say na se ntie wa o ka chire wa ne se na no mahemfo matwere mo se ye de modwume ye nka ho so no kranya ka o ka kire mo anya ni chibuo so no kranya ka anya ni chibuo so yeah, say no granado, that's when it's here. Or see you. So, Otumfuo se menkanchire mo. So odamase, odamunyina amase, say ene moduna nana aba. Otumfuo odamase, odamunyina amase. So, abusia afedie ejebo ejanya baba bidu. Ne na asanteman Ghana man MPP man pese omo ye no no. Eno ne nei abai. Dr. Matthew Opoku Prempeh aka Napo Franketuni abedi akire afedie wo mayi na kire opemso awie sede ye nyina yin opemso de nafutuo ede na dwenkire ede ato ede ama manyukuo no ni titiriwo ne nana Dr. Matthew Opoku Prempeh na de wo kan ye a wode tu ndim se wonhwe ne wanko ankogu Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia animu ase ene dwumadie no sede esitie no ye di esie na yaye ne kejebi Nyansapo kasamfonyi so bomoden na subscribe share na like na ya wode wadwenkire so ede ato ase ede ama memidi ene abusia pani onsu eduomi adenti ne ebube ne brebe nsese ebube ebeye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoro sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwandewa na yesotro no ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo yesofo okra wo nye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo abone ntakra na mane yekese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa odawro ma ntuma ye fe ni din de sein ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam ne honhon hia na America sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben antima nyina ni mu ampata na wo ya de